me launch Kwawu Easter festivities no, and then the paragliding no, duly launched. Sabre, the best say, Obi Bia Oba East District, Penny Bino, and San Waba. No, dear, is Rope and the doctor, the landlord, you if you can say the Kwahu Abene. And Chinese person, the many pay you or COVID, the medium, and I'm planning to be another. 18 years, will be a robber, one open and San Waba, your brother, so. The best say, in Paniform for a queen, I hope you are some more. Message my dear, Emma, Boko, no Boko, as we do. The best say a place for, and I said, security for to say, there be a year babble, a bin with a benefit for that's one we do so. Only to me, after I said, would be a baba in your home. If Papa be a baba in your home. Now, when Papa need it, and the home pioneer, a Chinese boy. Yes, Remo. No more the baby, any as we be. Said I will be a yasu, you feel me, be that. Now, me, I'm a queen. I feel the enemy. It is only dear. You say, Nipper Baba, the also I change it. No, Boba, a common Adyamang for. Enti Mestre say one of the baby will be a baby Ama BBI what LOC local organizing committee Fefe honorable Spencer Wine Kahubi Yansia Kahubi Etosubu say the dietary and saying say you may know be queer event why be everywhere. And so Nipanaba Kuma, be a dear train about how you say, Kwawu Abene, be a call at TBM because war, and now Pepease or comprise of because war. It is a Siano event organizers in I know Moshia. Event submission form. Ya send it out. Until you say, event to be a Becoso, Kwawu Easter Hano, I was about dietary. It is say, sorry, say concert, say football match, say paragliding, BBI list the date, time, into her, not me, Akubi. Tosubium, hot air balloon, and so eba, and no dear, and say no paragliding, a din second, and so investors be the Biaba, into almost so they ba, feel no bar, which we could shame a Tukubium. It is all to play with Sand Webber Bisio, and also a new additional idea about Kwawu Easter Festival. Dear, Nessa Konenimye in the area of traffic, about tourism, Abebwine, and see corporate bodies nurses, Matiasi, say, Sasticano, a service, and see a Beji Kakra Canada supporting a Kwahuhene, Edamasipa. And the slogan can say, Nam say, a talent must move from the room and come to the market space. Ye dream said, Dinny bit my year, Nankolenia Juma, Istaba, a commercial space. Into no say, Kwahuhene, if I say, Sastica is Kakraba, and also a job creation man colano. I am a bit my tree, Butum Kakra, I am Pawan Kola, no more day or more talent are coming. So, Ubisa.com events are a niche partner. Now, when Sakastica be at the abo, windscreen, now we'll throw Yamau escort. What me afro tentem and yes I would throw we pay in kwa and yes oba Kwawu as a what you are in kwa na mom ye what tourist attraction bebre wait me akọ e ho no nyina wo kwa na so wo sticker bia ye ma priority what me a drive akodu ho in terms say na open bia it is as you say they to her. See at the Beboa, a dog for them, no one wear ba, so on a baby Easter. Say, Obetina traffic, more bear 2 hours, you know. The baby beer, and over brassy, among, until near the Sastic as Yaba.
na stickers yi Kwahu Traditional Council yɛtakyire a kakra a yɛgye no yɛde bɛboa kwaman nyinaa no na nneɛma ɛsesa edipa ɛdɔɔso sɛ na onyame akyerɛkyerɛdeɛ bebree wɔ Kwahu ha enti ɛbaa nananom bi no mu nya anisuade hu no ɛne yɛ mmanom bi sɛneɛ ɔmbɛkyinkyin ahwɛ Kwahu nkuro so nyinaa na ɛbɛboa ma nsrahwɛ adwuma a wɔ Kwahu ha na bɛkɔ so ɔmayɛ ebi na yɛn de hyeɛ kɔsi waten ɛka ho asɛm yi a ɔno de ne mmerɛ ɛne nananom obo Gyasehene na Okra Daasebre Akuamoah Agyapong to so mienu na ni so ade hu sɛ Kwawu Easter yɛ bayi yɛ bɛ dane ani sɛ ne bɛyɛ a obi aba Kwawu mu a ɔbɛhu sɛ Easter no mfie mienu a na yɛ ni no wama ne manfo a prepare about tourism no ɛne sɛ nipa no bebree no sɛ wohwɛ akwan a ɛwɔ Kwawu a yɛyi efi begro ebesi nteso ɛyɛ baako na ufiri hɔ a wɔsane ɛde akɔkoto so na ufiri hɔ nso a watimi akɔ ebukuruwa na ɛde asi Pepease ɛna efiri asona ɛba no ufiri asona a oba bedru kwasi ho ɛno nso timi ɛpae de uba etwenrase anaasɛ de ukɔfa somra kɛse ɛna ufiri baabi nso so te sɛ Kumase ba utimi fa agogo besi dwebrase na watwa mu ohwehwe abesi abene na ode akɔ wɔn nyinaa no ɛyɛ akwanya yɛde bie Kwawu no mu sɛne ɛbɛyɛ a anaasɛ wobɛduru ɔbɔme anafa tibia first no na yɛnim sɛ baabi mienu pɛ ɛne yɛfa ɛde ba na sesei no Daasebre ani so ade hu no sɛ Kwawu no Easter no yɛbɛ spread no na baabi biara sɛ yɛ krokitwa mu ana krokese akura ni Kwawu ha krokitwa ene wo krokese enti krokitwa mu asa wo ba krokitwa mu fonso betima agyew na watimi adebe adi Easter no nso so ɛwɔ hɔ na yɛn nyina mɛbɔ dɔmpem ɛwɔ baabi baako